Anuanom, ye hyɛ sɛ monkasa nkyerɛ anihafoɔ. Monka wɔn a wɔnyɛ hye no hye. Mommoa wɔn a wɔyɛ mmerɛ. Monto mo bo ase ɛma wɔn nyinaa. Sɛ obi gyidie so a wɔ mo mu a, monye no. Mone no enye deɛ n'adwene kyerɛ no ho akyinnye. Ɛnsɛ sɛ Awurade ɔsomfoɔ ne obi nya akasakasa. Ɛsɛ sɛ ɔyɛ ayamyɛ ma obi ara. Ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɔkyerɛkyerɛfo pa a ɔwɔ boasetɔ nso. A sɛ wɔn a wɔne no di asiefo a ɔto ne bo ase tene wɔn so. Sɛ ebia Onyankopɔn bɛsakyera wɔn adwene na wahunu nokorɛ no. Amen.